bia and new. I sorry or Domeha at Asante Babacha Ebusian. Yes, I'm say Ebusiano, any Adriano. Yes, I'm say Munina Mombra, Adia Action, Adriano, and offensive one in a best summary. New Asafo or Domeha. In 270, Asamoah battle, maybe Ashim with us. So, America, so.
na gezi nya no na ko fara fi e jage na me obisa yira ya pa ani mu akọ Mwenzi si ake wani na mepe kwa kwa yame Omega ni saa obia ni saa watu mo Omusese wani na mepe si ye Owu si ye kwa yame ya Obia mbeda ni saa Ime ye Wase me Bako Ente me Mehu Insha Ende yame Ane su Ewo Enge wane mi mumi enu Wasi di oni mo Yoni mo Nema Eke tuwa bi Ende oni mo Nínú yẹn ni ọwọ́ bọ́yá máa pọ̀. Yọ̀ wá aṣọ o ti lè wọ́n ẹ̀ka jẹ́ ẹ̀ka. Bàbá iṣẹ́ mi yà nígbà yà yẹ ṣí àṣẹ wọn yẹ ga yìí ní ẹ̀ sọ̀rọ̀ àkàrà yẹ baako yẹ kọ́sá jà yìí bàbá iṣẹ́ mi sùn yìí ti. Amen. Sàyẹ̀ yìí yẹn ló ka yẹ mi yẹ lè sọ à kẹ́kẹ́ bá mi sọ fẹ́ mi ẹ̀ jẹ̀ ní. Ẹ̀la àtìsí ọ̀dà àwọn sọ fún sèmi èrò sọ. Ẹni yẹ bá a sọ. Yèmí èrò sọ àǹsáni àwọn kàṣẹ mi. Òfìsàpọ̀ ní ẹgbẹ́ tẹ̀ ẹ̀ma ń kó a òní àga wọn. Na àsọ̀kó akẹ́síẹ́ no ẹ̀dì ẹ̀kí. Na yàkọ̀ bọ́ mọ̀ yẹ ama yẹ nyà. Ẹ̀múlá yẹ nyà no asafo. Ẹ̀ka tó ẹ̀yìn mi. Ọ̀sìn bẹ̀rẹ̀ a ẹ̀bọ ẹ̀yẹ wọ́n yẹ o. Na ẹ̀sùn ẹ̀yẹ wọ̀. Ọ̀sísì ẹ̀fíẹ́ bí ẹ̀ma mi. Mi wọ efie, mi wọ efie, ẹ̀yẹ nyàmé ẹ̀sì maame ẹ̀wọ̀ ẹ̀soro hɔ. Nti ẹni mu ọtún àmì sẹ, yẹ wá kọ́ mpa yẹ mi nyà kaba.
Abusua na ama ade ya so abusua elenti ofra chana Ethiopia mama platform ebedi abisebia wo betro ene de wo betie wadamo ma onto ko ma no eja to ya bisikana ba asami ya pe bisikana mia onto ko ma no eja to na bisikana ba Now we are money. What I must say, did it also,
eti abafra ne mu baria obi ase na disedie 20 Ghana cedis na the 40 mama me peda me so me na me yesa ya ene pesa asedafo munya eti me mama me na na wacho asedafo no asedafo nya maria ebisuafo no mo asedafo mu hyewo ayi toso ti so mo ti me abeye we abapaya mama no yehua o hira mo papa sa Asamoah ne wafa asene a ewo konongo omo de kasa kire omo wafa Asamoah yi omo so wafa sene waja mo ho kwa ama pay 20 Ghana cedis ofa je na se wodu kwan mu na se ye ton so ha ofa Asamoah wodi atobia no wafa asene ma wo konongo e kasa bi bia ba obema ena di sa adisiji e ba Abashadi kakra no woni mu da se asafo ebefie ne eba betuni na so se je no obi akuhia eyi awrawo na so so o se abapo obo ba na se abafo anje ebisedi a na ya yesi wale ne ye na nisi omutimi enti to wo nya sisa e da so so tire bibi e ja na samoa on na ha na wati wo mo ne e to mo ba ya sa ba pay 20 Ghana cedis ya yi na ya to mo ba pay medino na ya bi akomre abishan klasi ayi abre mo a na ade wale ne ye o so ba be se o no bi abo sa abra no abo Asamoah ye amo tete papa ewa ma ni akosha fre poma ne ma era pe o mo na te o ko ebusha na no mo ba ya o sa o pe o wa ti se abofo a ti o mo go awo adisi ye ka pasu na o so to ni o to ni na ko fo so mo mo je je na so mo si a je na mo we kwa na te sa na ye se ye ma me ba ese no o pe o so mo ba ya na na Ghana cedis ai ka de 1 million o so ye o pe o fo mo wa ke ba be ni ki be je no na na ye ti be la be di kai adas eti atrafo we de no wa ba to ta ba ta de la o masi ya no masi sa
Asamoah. Breakfast, come. It's woman, Syria, no for home, no for chicken, and they are 2 years from my year doors, which they are 90, Saturday. So on a pioneer, I'm going to put me up the Janine.
asɛm aba bɛɛmaate sɛ sɛ yɛwi na ko a na sanɔfa yi waba na bɛfoɔ agyina ɔmo da 50 Ghana cedis 50 Ghana cedis wɔde gya ne yɔnko yi kwan anɔfa yi asedafoɔ madam se waba ewu ahyira wo no abɛfo a mobare nyinaa saa abɛfo a mogya bɛ nyinaa mobare a ɛberɛ a yɛbɛwu yi ɛyɛ adisiedie berɛ ketewa de ɛsua ɛsua wɔ adisiedie bi a wɔde ba yɛbɛ tuti yɛde ama wo ɛte sɛ wode wɔne hyehyɛ kyerɛ wɔn so a nananom sɛ ɛyɛ ne dɔɔso manante saa wɔba ha na sɛ wɔbɛ na woyɛ woyɛ wurewurewurewure a woyɛ fa sinema kamakama akɔmakɔ no ɛyɛ wɔkyerɛ hɔ wofa ha woapɛgye so yɛ bi yɛ ɛyɛ kukyia deɛ de baɛ ne mu biigye bi ma gyegye akɔma me ma wɔ fie deɛ ɛnka ho wonko a wokɔ yɛ ano ate saa ne mu biigye ne ma wɔ fie wo sɛ ɔbɛbi ɛno deɛ anaa bi nua baako wɔ fie ɔbɛba ɛti biigye bi akɔma no ɔnyɛ duru ha ada wɔ ba wokɔ ana wokɔ a wagye wo deɛ ade kɔ saa agyesɛdeɛ no ɔde gu so no ma yɛnte wo din nɔpa yi saa ɛyi ase deɛ wokɔ a na ama yɛate wo din saa bɛkyerɛ wo no agyesɛdeɛ no a saa saa mea bebra ani abɛbio sɛ mene mu din koraa deɛ a ɛneɛ bɛbɔ saa bɛbɛbɛbɛbɛ saa sasa yɛne sɛ sɛ yɛto din ɛti na kanana no fo ne ɔmo a na wasi asom ne yɛato din fɛfɛɛfɛ ɛgye deɛ ɛwo hia saa
Sami bamu ruwanya de sami abusia ene ngofo na to abeseno so no ese no pe
adisɛdeɛ brɛ ɛna yɛ ho eti nɔnkɔmba brɛm nɔmɔtwemba brɛm ɛforo so kakra no a abusua adisɛdeɛ ɛde bɛgye ɛhwɛ toɔ yɛgye abusua adisɛdeɛ wie sɛ akiri mu a ɔkyɛ sɛ abusua ɛde no ɛto adaka mu sɛ firi saa bɛrɛ kuro bia no wo a wɔ adisɛdeɛ bia no wobɛtumi ɛde aba sa yɛka mo so sɛ breakfast nso wɔ ha ɛwɔ akyire ha nti ɛtiri afa hɔ na wo so woapagye wo deɛ kama sa Madawroma mumfama so emfemme se menfra yeko se kohia abatie bi ye frɛ no kasi omame ene ante mage baba wasina ne bakasi ne yonko ne bibia ene ya Asamoah moro a oda hɔ no pɛya abusua esufra no a ontimi anyisui nana no Madawroma wasi adehye ne mienu adikan yawo ana yɛ samanfofra ɔkɔ ti maame mage ene ne ba kese se yaw anyi 20 Ghana cedis kese wo ho na amoako nso ewo ho na se enkansa nso ekọ marante ekonse do okwa 20 no wonya ntobo ase na so obehu wa nko dia omo tiri moden omo moden se obeche na obia anya bi sade maame mage osi oyokuo abusua anopai eno no owo me ye beje nti ye da ase omo so bet ensa beka sa
ya kai adofo a monchia nyina se breakfast bi so wa ha abusua na siesie mochi aduane bi wa ha ti bo a monchia ni nyina no bokọ soro ha na baba akochi bi na o de siesie kama abusua adisiedia so na ya jia ketua bi nsa so wa adisiedia bi apaso di jaga o na kwaya o de ba ni atudi amamo esawa so se mopo nyara made wani atufo waya bi wo ha eno ti no na mashafo mukata so ba sa me abi papa no festival no nana no oyuko abusua ankwabia nana kwamboache eda no me papa nana ya wasiegu otufo poku wa amuna eduru ha omochi nana no oyuko abusua no sa ayuko nana ne da sebre otibo wase me abi papa no me festival no omuna eduru ha no ayuko mo fa bia mo fa sa mo ba ni kira ayuko nana ne kokofo okoji eso wo fia kwasi na breakfast na nso ha aduane ne mutia ne ade aba o eti medical kasa we feri ebi enim okoji eso Domeabra go jampa nana no ayuko abusua muntie me enche bia na ya maame ne adofo mienu yi eya madam Amponsa na madam Grace ombechi amo nana no omobaaya omisa no pay omati se adofo kire omodo adisidie kwanso ya maame no mienu baaya omisi omodi sidie wo 50 Ghana cedis 500,000 50 Ghana cedis asidafo medical kase nana na wayoko madawruma anapa ni ba maseda ne die nipa ba akopɛ no ɔkyerɛkyerɛ no ɔno na ɛda ase nana na madawruma ne papa no no mesiwa no de kemi mi sɛ de motie nana na wayoko ka mo de ko nyɛ kitu abra nti bisire mo ba bia maseda fo ne hye bia ɛyɛ ne dɔso ti so bi timi ba no passe ebe ma 50 cedis ya aseda fo ke be 10 taibere no no ngɔtwa papa mu ko idie de odeda emuno yana mama na ben ha ti sabire no uwa de sedie bia nso a obetimi de aba ebere no efroko no enti amenya ne se emuno ebekọ run about so isanse asolefo no emuno ye mienu enti omde ne mienu nyina bekọ run about so enti abusua madawroma ebere ne koyia no
se abusua no ɛwɔ nkaebo bi a ɛbrɛ kakra bi akyi ne mo asimasom na nhyehyɛeɛ bi a ɛwɔ hɔ no baabi ayie ne bɛkɔ so ɛbrɛ ne nneɛma bi a mpɛ sɛ moyɛ no mode brɛ mo ba a na no nso mede ato dwa de ama mo sa Miami papa no ene me sewa no nananom oyoko abusua ankwabia ananam pamboachi eda omwano nananom omobai na me papa na na wasi edu frigansa ne abusua no edu ha nananom omobai a omse ega monko ene omoanya isanse omoba po ene da hoyi etise ega wo ne sewa no ene o papa no ensemuni omse omobai a isanse omuto omubane kwenti omutuma nanano adawroma eni omosi omodi kata omubane so ejano ekwan omosi nanano ye adesie ti obisa ye dia adesie beba aba betia mo na ye dia so omubane so so de ne to adakemu a amamra ne amane ekwan so nanano edensa ebegufo isanse otwa nananom ewo ensiedo eti nananom so mo baaya srada ena machichiri we ekura mi omuye ya no omo se amamra ne amane ekwanso ebia na Asamoah no pen nananom ya tone ma wo eda ne etosuo bia ne tone ma bi wo na onananom bi wa papa no bi adikan die ne no fre adum mekano kanidi adum ayenu eno na oka ya na emotu ene dia ese 50 Ghana and pen ahenu said o papa no ene wosiwa no ese nanan moyoko anape ene no me medenti medical ada me papa no ene mesiwa no ase tinananom monso monsibi enchewo sa ya da monse antumano ba ya Asamoah no ene dawe tuka mi di bola ba ya so na na pay so abana adofo e kire omo ba want me tragedy 20 Ghana cedis na no monye anapay ka mo feboa jumadi sapepepe na le kwaso e ka mo se e bra dane oni yire ba Lucy South Africa na no monye ya ewo omo ba no pa no omo da so ha brother ni Mayade, you some bad way and me akusi eye sa. Mo so aba be nyina no. You say sister na o se sa le frɛ no. Eye ni kuro Mr. Kwanza. O se ene ono aka na kwanta po. E da fo no. Na o fa no ade o nya ba edikan. Ala probably 20 Ghana cedis. Na say o du kwa mo le to so o fo bi. Opa, an chicha ba edisafo a. Edikan e se Mr. Kwanza. Sana na osi oyoko ebusiana no ya bejeti edikan adas ayeko no sabi amose e oyoko ebusapani never bright afei ebusapani eduha no oyoko because ka no se na nanu man kwabia se do mobaye no omose omode apanse so eto aso ti se man ho mo a tumadi no edoso sa wona na ne dade ase eti ebusapani bright afei na oyoko ebusapani oduru ha ochia ebusia sa ayeko na baba na nanu ayekofo e Asante mai mo dia o mo na mo kura Asante mai edua mpo French na nane mo ayeko na nane techima kwa tia dia na nanu ayekofo afie anure engoma o be ma fie yao unya fika sikabai
no atu eskabai afa Sabe, dunia ya na na mo fo kwa na esu kwa bisia Madam Produ wadawroma na de waso afemme sana eye sister Fia ene de agogo eno wo ebre bi atwam Madam Produ na mema na ufie eno wote to se ni nua be mapo ene yawo se ne yawo kwa 20 Ghana cedis eno anyina mema me ufra agogo no watena ha sa bisi ne 20 Ghana cedis was what di ja yawo kwan anopai asedafo Madawroma wasu wadi asadano emenyame sa escoba sa Same yana fufu ne onuanu mu nyina Mr. Yinka nyuri ene bema afie oba kunadu ene atiga omo mama no nyina omo si nyuri onia sikabe omo anto yawe domodia du all this the two money no odida emuno baby awo pia na fe ambulance nso ma munhu omono na okay ambulance no wa ha ambulance ni sia nti de odida fun no ji say bi ono nso wa ha wo hwe bere no aka be sima be se edunum na nonkono no abo ye pese ye be late na asolefo no enu nti abus enseseyemu amamara ni amane ye kwanso no abusua adesiedie eni di twato eti omu kire omu adesiedie ni wie no omu kɔ ho na omu ya amamara wia ne de na eto adakam na yakata so abusua adesiedie no aye krado eti se obi wo adesiedie foforo bia opese ye nkira fabra sisia na ye nkire ansana ye de abusua de no acha ye yaka abusua de no ya na tese abusua pani ene adofo ekɔ mu no ho na ye de to adake ti se obi wo adesiedie bia
Sagria, obetini at the Abba. That's it. And Sana in the Abishadiano, a chat to a cry. What you call Bishop Penny? I say, yes, or man for no. Send what you call Bishop. SMNC or man for a jump for my bedroom and I pay any. Now, what you call Bishop, you are Bishop Penny Bright, and I know, and I'm son of pay. So obey obedience and on entity one. Now, what you can pay for and see it. Yeah, I'm having a money for Saudi Abishania. You're more silly. Abishans among Toma. Yeah, already down by. On the handkerchief, Futa, on the Petia, Ebano. And I'm saying here, and also at Bano. Yeah, almost a year. I didn't dance here. Now, what pay? Nana be a shower. What is I give a letter? Say, oh, Bano, a Bishia, a jam pine. Nana said, or you call a Bishia, and see at the four, a shilling. Said, oh, what is that? Oh, Bano, a panano. Nana, I'm saying, you're from what I can do. And no, and I am. Eddie a papa amani. Majenti, the papa no one so one. Better once. Pow! Nanano, Madawama. But actually, not a bishop penny, and a bishano, Eddie Ho. Now, my baby will be on one wire. Dear, your body share no at all. Abrano. Madam, Kafra. Really? Was it anyway, Madam? Oh no, man, any of your food in what's the morning? Asamoah. That great year. But there was a Timano. Sakayo bibi di nyane yawa. This is a Busiana boa. Brother, Kafra, Kafra. Sakayo Pisikadi and Yane yawa. This is a Kobiada boa. Kobiada boa. Ambulance, no. That's
ambulance driver be there with you. Sir. Abusuafoɔ mmienu a twedi ampo Nyankopɔn ato nsafoɔ ɛno nti ɛneɛwa yɛsrɛ mo obiara yɛnnua bɛrima Asamoah anaa yɛnnua bɛrima ɔbarima Kwaku Obrise
enti na wa ha mesro se pe baby ta nim se enuane me ho donti na wa pe baby ta ni am fa no se yewura onyankopon asori fie kronkron na me ho pam ntimi mfa osomo a edi gye nuane mu kan no ntimi nhyehyɛ so ye besrɛ Tunyom ako ekosi mienu amaye na afi di dwumadie no ahyehyɛ so omra obi e pe baabi atra yie na yɛde eni bi etwatuo ama enuanom no pefo amaye yɛnya baabi atra yie yebesre ama adofo wo bibie mo nam yenua bema Micheal Asamoah ene yenua bema kwaku opristi a yenyina afre no alai enti na wo ha mesre pe ba bi tira na fa wadwen ni wakoma nyina abra ha omra yebɛhyɛ som n'ase ayi nyinaa de akoma korɔ ɛne adwenkorɔ bɛpɔsɔtwi deɛ ɛtɔ so aduanan nkron wona megyidie hwɛ yɛbɛto afei di kan no any offer a tossum ye no Midamasi. The best say operator no. Say Mike no back over on some family view. You say Asante no ne kwe no ne dominant tam no twekakra. Yes sir. Mesre operator no se Mike no ba ko sanka se bini ho amama yihu
Okay. Yɛbɛsrɛ abusua asafoma yɛn trans bɛɛfo wɔn trans ade atɔ wɔn ani ɛne adɔfo a wɔwɔ bibia mu nyinaa mmerɛ no de ka etia yi sɛ ni apɔsɔre yɛ mpaeɛ mmerɛ nni agorɔ etia yi dada ɛnam sɛdeɛ dwumadie ne nhyɛɛ no kɔyɛeɛ no nti yɛbɛsrɛ abusua a de atɔ wɔn ani na adɔfo no a wɔfi biara mu no anim adekoro nti ahyia nti yɛbɛsrɛ ama adansedie adi kan ɛsɛ nti yɛsɛ first come first serve yɛnnua bɛrima Micheal Asamoah ɛna onyankopɔn di kan to nsa frɛ no nti yɛbɛsrɛ Micheal Asamoah abusuafoɔ na wabɛdi wɔn dehyeɛ no ho adanseɛ anaasɛ wabɛka nsɛm afa ne ho deɛ ɛda anim no a ɛdi kan no ɛyɛ ɔmaame Regina Kredu sɛ maame Regina Kredu wɔ ha magi akasamu no na ɔnkenkan bibi mpa ne ba ɛno ho efiri hɔ a na afei na onuanom atoa so ti yɛbɛda akasamu no ama yɛ maame Regina Kredu. I'm here to read the biography of the late Asamoah. Asamoah Micheal, affectionately known as Papaya, was born on December 1st, 1983 in Domeabra, Asante, Akim. To his loving parents, the late Domeabra Asamoah and Madam Comfort Clever. He began his life journey in this world in Ghana and went to touch the life of many in South Africa. At the age of 15, Asamoah embarked on a new chapter in life, relocating to Kumasi where he lived with his siblings in the family house near Kumasi Stadium. It was here that he began to nurture the value and qualities that defines him throughout his life. Asamoah's educational journey served as a lasting testament to his worldly outlook and insatiable curiosity. It all began at Domeabra Presbyterian Junior High School, where he diligently laid the groundwork for his future. Continuing his pursuit of knowledge, Asamoah completed Kumasi Technical Institute, KTI, where he did his professional course and became a talented welder. He was a hard-working man, and his works were exceptional. Asamoah's professional achievement was impressive. It was his character that truly endeared him to those who had the privilege of knowing him. He was a man deeply rooted in the family value, always cherishing and prioritizing his loved ones. His respect for others' work was a shining to all, reminding us of the power of kindness and consideration. Asamoah's love for life was seen in the uniqueness of all that he found favorable. He was never shy of being sure that others around were enjoying life as much as he
world. Asamoah made sure to light up rooms with his beautiful smile and had a better ability of entertaining those who knew him and those who never met before. His impact and riches across the globe back to the motherland of Ghana as friends and family remember the man that never let distance became a factor in being a dedicated friend. In every chapter of his life, Asamoah Micheal left an incredible mark on those around him. His legacy will forever remind us the importance of love, kindness, and most importantly, the value of the value of family and friends. Though he's no longer with us in person, his memory will live on in our heart, serving as a guidance for all who knew and loved him. Rest in peace, Papaya. You'll be profoundly missed, but your spirit will forever cherished in our hearts. Amen. Eda Domeabra na se papa ewo adansidi a odi apa Domeabra Micheal Asamoah ebeto aso na unuanom nso abedi adansie afa omunua ebema ho every year Frank ewa ha ono nso Tribute by siblings, friends, family members, and loved ones gathered. Today we have the honor and privilege of paying glory tribute to unique person, Micheal Asamoah. He is affectionately known as Papaya by us, siblings and family. We are saddened by our feelings of desolation, anxiety, and uncertainty. Let us, however, convert our fear into trust and sorrow, into pressure, our loneliness in divine fellowship, and call out to God, our divine comforter. As we mourn our beloved loss, well wishes, Asamoah Micheal was such an amazing individual in so many ways. He lived life to the fullest and affected the life of so many people throughout his time with us. As many of us, you can attest today. As we struggle to find the perfect way to explain our feeling about our brother, we reflected the numerous important roles he had performed throughout his life. First and foremost, our brother was a family man. He loved his family profoundly. He was a brother, son, father, uncle, and friend. Looking back, he was a family man who was gentle, kind, and thoughtful. Our beloved was dedicated to honoring, supporting, and guiding, and most importantly, protecting his family in all his duties. As we flip to the next stage of brother's life, he was a wonderful friend to so many people. He could always be counted on. He was our man. Ready, steadfast, eager, excellent,
Whether you are needed simple guidance and empathic ear, a shoulder to rest on, compassionable. This lovely church, we see many family members and friends. We know you will miss the friendship that our brother brought into our life. We are sure everyone will remember him in your unique way. As we continue to read about his life, we see him as a man different and unwilling to settle for less. He led a morally upright life guided by the strong sense of right. As we say goodbye to you, our dear brother, we hold on to the memories of our time together with profound gratitude. Your memory will forever be engraved in our hearts. Rest well, brother, until we meet again. Domeabra, oh, yeah, brother. Yeda uni abema no ase papa ewo de wabeka apa omunu abema Micheal Asamoah ne ba ewa ha anase ne ma ewa ha emre ni se won so beka bibi edija omo papa. To my dad. Daddy, it was hard to believe that you are no more. I wish to wake someday and discover that this was all a bad dream, a humble nightmare, one that I will only have to forget. But the reality is that you are gone. Daddy, words are not enough to express the deep wound of how you have left our heart. Only God understands why this has happened now, and He alone can comfort us. You are a giver indeed. You didn't mind giving your last cent to someone. You were a friend to many. A brother who loved his siblings so dearly, and a father who loved his child so much. How do I turn back the hands of time so that I can bring you back to us? The sad reality is that death has hit us a big blow below the belt. But our consolation and joy lies in the fact that you are now in the bosom of the Lord, at the right hand of God, where we shall meet again on the resurrection morning. You are not dead, Daddy, but asleep and rest in a better place than you are at the moment. Keep resting, Daddy, till we meet together. Amen. Amen. Oh, miracle. Yow. Ukraine. Yomba Kafra. Yankopon Israel. Emre no ekọ. Onim se nipa bi no nsu da. Ya betu aso. Ewo ye nua bem yom baako ayato aso.
Emreni see na de adwen kro nya koma kro ya sorry edija enu no mienu a edi won ho adanse mesre obi biara owo ye enu abema oberema kwaku obriste ana enu abema Micheal Asamoah lesre twidi ampo nyankopon ni na yeko yensore nyina na moso na yemompa yabompa ya sorry wo eja oba ne konkon ni diri yanso ni nyankopon wa so na okron oso ni asase yefo ade nyina so tumfo a ye wo ye na ye anopai o meni beka sasira ye di mawo semre no so ye no wa manampa ho yenu ya bema Micheal Asamoah wa mani fia ma na sa su na mpa ho na oto nsafre no saa so na yenu ya bema kwa kusem nso wa mani mpa ho na oto nsafre nene no asisi se run about ba edomi behia ye genuanu mo kwa the sense ya da wase se na dai wo mi ye ye hu mo ama na tears yes na wa no pay simpi aso na mi entiase na mi hu na de dagi ne para na de akoma so na no pay no oso hinega ye oso ntokuro na yi free yanso na mo aso bi ni na ye ndia the sense yes tabalos abusiafo a wakene won de hyehyɛ won sa you are teachefo na hyɛ won de enuanom a wɔn mu afira tɔ na dɔni break awe ho hyɛ won so ɔsoro hinega you are teachefo na ka wɔn mo de awe ho fi won so ɛna ahwene won agya idapa na hyɛ yɛn bɔ so ne nyanka ɛne musia agya saafo yi hwɛ won so mo ani ntunka won sɛ bie wani na wo nyankopɔn yɛ ɔkwankyerɛfo pa yi wɔn firi musuo ɔne ɛsɛ biara mu ne mfiri ne ɔbɛdi wɔ akyasefo asase so maka wɔ yɛnso ɛgyina ase nyinaa dadeɛ ne amanneɛ ɛhyɛ wo nsa yɛgya de aba w'anim ɔsoro nyankopɔn tie yɛn na yɛma yɛn ma ne nsi yɛ yie ɛsɛ nti yɛsrɛ wo ma wɔsom yɛ ase ma yanso yɛntini yɛ na bi ase enwa de nsa kyerɛ ma wo twa di ampo nyankopɔn ne yɛ mo yɛ mbra sɛ de sɛne fata na da kyerɛ ampa ma ase da ho sɛ de anuanim da ho a etimi bu aponta pa de akyerɛ yɛnim sɛ mmarima mmienu yɛ nipa ɛda asɛ bo bɛbɔ dane a wɔbɛtena ase mfinhyia dodoɔ no ɔnyɛ abɔfoɔ ɔnyɛ bɔne yɛserɛ wo wo kyi bɔne ne nso yɛ bɔne yɛ duro no pamone ne mfumsuo nyinaa kyɛ dɔne bere yɛserɛ siesie ɔbɔfoɔ no na ɔbɛhyia kra mmienu kwam nkɔnkɔ trase asomdwe yɛnso ɛte ase nso anɔpɛ yi ma yɛakoma ne yɛntease ne humu wɔ w'asɛm mu yɛntimfo asɛm no mmɔbra sɛdeɛ ɛsɛ ne fata wei nyinaa ne yɛserɛ wɔ sɛ tie na yɛma yɛ ɛnam ɔdɔbaeɛ na gye nkɔpa Yesu Kristo diri mu nti amen ennɛ anɔpɛ yi asɛm tia gyina so ne yɛgyina yɛn nuanom mmienu a ɛyɛ anim ɛkwan no yɛbɛhu afiri ɛyɛ Paul nwoma a ɔtwerɛ de kɔmaa Roman asafo no eti ne nyino a ɛyɛ edu baako Romans chapter 8 verses number 11 moma yintie de ɔde ma yɛ na lɔpɛ na sɛdeɛ onyane Yesu efura ufuo mu no
honhom ati mo mu a die onyane Kristo Yesu firi awufuo mu no ebema mo nipadua a ewo yi no so nkwa enam ne honhom a ati mo mu no so eti mo bio na sɛ deɛ onyane Yesu firi awufuo mu no honhom ati mo mu a die onyane Kristo Yesu firi awufuo mu no ebema mo nipadua a ewo yi nso nkwa enam ne honhom a ati mo mu no eso potoka saneni. If the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he will raise Christ. He who raised Christ Jesus from the dead will also give life to your mortal bodies through his spirit who dwells in you. Yebese afomani nyina trase ni asre ni anam ntufo na wa mayengo. Eye ma enkra abusia mo ahwere mo de hye eye Micheal Asamoah ubu nkonta emfie edi anaise miensa yebeka se yeni abema no wenyi nenso mona nyutufu enya adwen kase eye ma yenkra sa pepepe ena yeni abema ko police nso edi esi anwotwe enonso enianom eni abusia eni mma na nanom beka se wedie wenka bioso nenso me kase eye ma yenkra enokre infidudu a obi abedi wa tiasefo asasi so no mimi gira we nim de saa na wo so nim de nenso da sefo be bo ndane a obi a de beba ntini maka me say ye be ode opa me fie bia sanka ho etianso ebeso ode opa dodo for haka ebeso obi amre beso na kire se
yɛyɛ wa sɛ obiara no ɔbɛkyerɛ boɔ obiara ɛbɛka wo ahwɛ enti sɛ yɛbɛka wo ahwɛ bi a na wɔsɛ yɛte nneɛma bi ase ne yɛte n'asɛm a wɔde ma yɛ ase arafo no ɛma werɛ mfi ɛyɛ kristofo a ɛwɔ fidua mu ɛne yɛn a yɛn pasɔre a ɛwɔ fidua mu ɛsɛ ɛda asɛm bɛbɔ dane a onipa bi a wɔte ase bɛwu na yɛn gyinifoɔ deɛ wɔgyidie sɛ ɔwɔ akyi no atemmu wɔ hɔ na yɛn yi ne nso no yɛana yɛkasɛm bi de toa so deɛ ɔsɛ wɔn pasɔre koraa no sɛ wɔfiri mu a yɛn yɛ te ase yɛka nsɛm bi de toa so ɛsɛ ne nnwuma yɛ dɛn ɛdi n'akyi kyerɛ sɛ abrabɔ ɔbɛbɔ ɛdi n'akyi na saa na kristofoɔ nso ka sɛ onnwuma a wɔbɛtra asase yɛ no ɛdi w'akyi na sɛ onnwuma bɛdi w'akyi bi a anɔpa ebia bɛyɛ na wɔsɛ yɛ nneɛma mmienu pɛ na mpɛ sɛ yɛkyɛ ɛwɔ yɛn nuanom mmarima yɛ ɛsɛ ne nnum mmienu yɛbɛgyi honhom fi apaa nneɛma firi yɛn mu nneɛma onyankopɔn honhom a ɛnyɛ edi akyire no yɛbɛtina mu yɛnyɛ nkwa bio no na yɛde abɔ bra adafo no mansa ne yɛbɛkɔ so no mama mo mpatom bi kakra nim sɛ saa mmerɛ yi a ɛkɔ boro nyan akuafoɔ dodoɔ no ara no wɔn de aburo agu apata sɛ wɔtu no bayerɛ a wɔde bayerɛ no bi esi a wɔde bɛdua obiara ni hɔ a ogyi sɛ aburo no n'ani ewu na wɔde bɛsie sɛ ɔrekɔdua dabi oyi tu nkyɛn obiara no bayerɛ pɛ sɛ wɔde kɔ fu afida no ɔbɛyi bayerɛ a ewu ɔfa bayerɛ a ogyi sɛ nkwawo kyerɛ sɛ biribi wɔ mu a wɔde hyɛ fam a ebɛtumi afifi ɛnna na ne bisa ɛyɛ wɔ fidie mu na nɔpɛ sɛ deɛ bɛyɛ na wɔyɛ mu a ɛbɛma sɛ yɛda hɔ sɛ deɛ nnuanum da hɔ yi a ne yɛbɛtumi afifi anuonyam mu ayɛ foforɔ adɔfo ɛyɛ twe bi a mpo onyankopɔn ti na wɔka kyerɛ ne na ɔmyɛ na nɔpɛ sɛdeɛ paul twɛre kɔmaa roma nsafo no ɔse sɛ honhom a ɛte kristo yesu mu no ɛtumi nya ne ne frawufoɔ mu a sɛ saa honhom no bi tie mu a ɛbɛma mo mmienu ɛnya nkwa monyɛm sɛ wo sɛ honhom ɛnya ne moma no te kristo mu ɛnya ne kristo frawufoɔ mu no ɛne honhom bɛn arɔfo nom honhom a no te kristo yesu mu ɛnya ne kristo frawufoɔ mu yɛdi kan yɛ mpɛ sɛ me na wokyɛ ɛyɛ fakyɛ ho adɔfo no sɛ bɔne fakyɛ ni hɔ a nkwagyeɛ ni hɔ sɛ obi ayɛ ɔbɔne na sɛ hyɛ mu na sɛ womfɛ nkyɛ ne da a na ɛka kyerɛ wo na nopɛ ama wate aseɛ sɛ wo nso nkwagyeɛ ni hɔ ne ma bɔne fakyɛ yɛ adwuma wɔ nnipa mu ansa na de nkwagyeɛ aba nti mɛserɛ bɔmmɔden sɛ deɛ wayɛ ɔbɔne bi no deɛ wafom wɔ deɛ ɔde wafa kwan bi a ɛnsɛ ata so no wode ne bɔne bɛkyɛ ɛnɛ bɔne fakyɛ ni wɔ nti no nneɛma bebree na ɔwɔ ɛnɛ bi abɔ na wɔ so woyɛ amede bɛgye wo agofoɔ koraa na ɔmo wɔ terms bi ɔmo te sɛ ɔsɔfoɔ ɔmo te sɛ agofoɔ wɔ terms wɔbɛhyɛ kootu a ɔda mpa so a wɔnhyɛ mpaboa ɛnam bɔne a wɔntumi mfa nkyɛ nti o adɔfo nom hɔ na wɔfidie mu a ɔbɛka sɛ wɔnyɛ bɔne da ɔma ne nsa so wɔyɛ bɔne o megyina wɔ yi menya ɔsoro abɔfo me mayɛ bɔne saa na wo sɛ ɔtie mi woayɛ bɔne na sɛ yɛpɛ sɛ yɛhu ne ɛnya no deɛ a mɛserɛ mama yɛmfa yɛ nuanom fam so nkyɛ kristo honhom no ɛntra yɛ ade a ɛtɔ so mmienu yɛde kyɛ no mɛserɛ ɛna nɔpɛ yi hwɛ
semi ginawe odi ne madada hu no ma hu bu akonta na wo ya yemfo so se odi ne madada ni nua be mama Asamoah ye ekunu nkonta na wo ya yemfo so sa na so odi ne madada ni nua be ma kwakusemu ye no kunu akonta wo ya yemfo so sempedimfo kora ka se sabe pasia ena ensa kira na bi yenu hu awurade no wo mo sakira yenu no mo bo awurade no wo mo yesu bi enti bia beka se na no tie ka na saa ne ka cho ya enkomso untimi mpasa amfomso ne bu mo bia obi ate usua gina wodi ye ho na baba de so be nyankopɔ asam ayo mo adwuma eni ade ehia se nyankopɔ asam a wo tina no pa wo tina wia no wo de bobra wo ma ho pa mo nyankopɔ ho atena mo a e be wia no wo de edi echi Asante me pasa be kasa war pi no si akɔ gareti fo mo mana Paul sa ka se bi kire gareti fo mo mana ye ta kenkan pa eye etinno no okay kai eye edum kro no ede ba na wo se na honam enuma no ede edi pepe ene edamammo efi ahohwe abosonsom edutuo otane akayo ahoyi a abufuo apriapre konsum mpapemu nitan nsabro agobone ede de etete saa Sanya na ni etimu kanio. Enna ye free mu. Eni e pese Onyankopɔn ho betra mu. So Onyankopɔn ho betra mu a enna wo to so abienu no a wo betra mu a aba wo so so ampo Onyankopɔn ho tu mu a wo a obetini enya ne bio no. Muhu. Saa ho no we sei so. Wo me be saa ho we sei. Do kenka abienu no kwa. Paul kan wo sei. Na ho no aba ene wodo do wodo mapa oba bi tiri ka se me do be ma ni passe me sipa be bi ka se me do oba se me sipa o ka se papa dem kra e beto on hwe no fun so hwe bibia da odo nti o se won ma ba me ene wodo na de to so no se ene ani die enti no e was yetimi mani panike because me tell you pasipesi ni me ni pasipesi ni nka atase po asase suka arafo no we sa wo anga sa wo ha ho e bi sa wo si wo mo atiri mo no kwa no nyango pa mo se ni esi eti Domeabra oni abema uti fiase anopai mo nenye perfo ebe tunyem ba ko amai nyame nko ana bo ha ejaka akusem era no pay ye nyina ye de ne hui wiase we enye de ani tie bia ni wiase we mu enda no pay so do ha o si wiase we na ni ti wo mu a o pagya no mu ma yehu na anka ye ba mana mu na wa kire ani ji akura ono de wo sa atiasefo asasi so nananom otuma ba dia body ba dia no oponi pa oponi ni pre obobre ma wo no wo enti se nipa e hata nchene a ade beka nsuo yesu so na ye ko school no na ye frɛ bibi kudoɔ ye frɛ bibi kudoɔ na saa kudoɔ no na enkyina ayɛ aboɔ no saa brɛ na ne na ye di kum enti sɛ ye di saa aboɔ no kum na no e fom a na ye ko school so saa ba me ye ko school prenu anopa ne awia enti ya kwa no pano a mo de si wo ka kyerɛ sɛ mo ba mo fa kudoɔ no ne enkyene a ayɛ aboɔ tete de no
de ya yam ne dem hu no asam na me ka titi de no na ya ka che se ya na mu de sia wiem a che se me bi ya na afọ asa de sanchi no sia wiem na ye ko school no ba e baba na na mo so ko fo ma ba na ye mo ya ni a me bi samo se enchi no a ye de sia wiem ma hata no awo no o mo ba no me ye duane na o mo sa sanchi na ya hata no a ni asa ye kunsu o ti ase ese ese nipa e da se bo na bo na ni a e nipa e be ko wu ahwe de be bia e be ko wu ahwe e ti so ti ha wo di atimo den sa ho ma ni se wa ni nya oni a me ka kiro de be bia ni mo be fe di ta a de bia wo ni sa bia wa me ye anya no so bo ya ta so be ya o nya fa ni ta akatua awo kya ne fa bibi so wie ye se ti bia awie no bo to ya se ya to ye nua mia jara ya me ka sei hyehyɛ ɛbaba na wie no so ani asɛm wa mo kwa de yehu ɔmo amu esiesie ɔmo kama yɛkɔ sie ɔmo ba bo sisi ansew yi a ɔpɔ aba wo wɔ fa so kyɛn bikyira hɔ me mani ehu bi da ɔno wa bɔnten so hɛ a maame bi no wo di sa yɛfɛ na fia pope ne maame ka twifa no so yɛde sofi na sisa no ɔyɛ abɛfiri deɛ nyame yɛ adom yɛde ani ahu ɔmo nti nhyira nka nyame sɛ wɔn yɛ ne sei ɛne obiara na bɛnya no saa ɛne nti anɔpɛ yi ɔma yɛyɛ mo nhyehyɛ yɛn na yɛnya adwempa nya koma pa na yɛnni deɛ yɛ papakyi na bɔne no tɔɔso nnipa ntiri mu ɔden yɛbɛto yɛ nanamyɛ saa na ne wia so yɛte ɛnɛ nnipa mfani nnuanya hwee abusua kɔ yɛto abusua mu ayɛ nwɔnworae wei ne wei nka wei ye kukure de ko he jasa de fa ase teso minim de ya pa asasu we so na me ka sama mo no mo ye o friti feche from me feche so me so a top it ya ne fra no apre ni nie owura ye fra no matam pra futa fu a utu ko no tete no anto ko bodo na no payi e so wo no nyamo ha enyuma ni nya wie ya e de na si ni kabia ma ye tudi ni ye and their sons are we amen. I don't know. Ye can't. Ya been such a mouth, and no. No one someone pay a catch the woo. It was a whole more. A tear no me no munti. And him say we have bread. When young papa will be yanemo. No more today. Enti also ma hopai wo nyankopon ho ntra mu sabone wo na tu mu a ti wo fre ho zalita wo na tu mu a ti wo fre ho sawoye wo na tu mu sa de okai ya ti wo fre ho yesi da mu obi nti yenkotu na anim enu ohu de wo adwene yini na fre mu na mo nyankopon ho ayi odo ho eni ji ho asomdwe ho papa ya honhom ayamye honhom no entra ho na mama bro ho nya dwuma na papa che mama pa ewo ho ana maka ya ho no pen na won siesem no mi enu nyina koma na se de ni pe hu ye no efri samre pe ho se ni pa mi enu da ho ye no ya nsa kira ya bi ewo ne doba ina je papa yesu Kristo dremonti amen. Nyina ye be sorry miti baako ni abompaye na fe ye de somno aba na wiye ye bompaye bobo hufo no boje nyankopon wa utumi ade nyina ye anopei ye nua be ma Micheal Asamoah da yenim sana obarima kwa ekusi enso da yenim kina wasam so akasa kire enipa wo fidua mu nyina sa wo mo entra wo mu na sa wo tra wo mu a se na wo ti Yesu Kristo no nyane ni fra wo fom no sa wo kro no abe nyane enso efra wo fom bi esra wo ya ti wasam ase
Meeting for 7 on Combo Brassa, the Senevata. The sense in Nadia come across. I'm Yenian. Simple. On track just a force as you one even patawo. I'm only a payer. What you are catching so cheap bonnet, and so your bonnet. So, when you are never for swinging out, Chow. Not some above for no. Omra ebe monso do akosie no. Honhom no okra ne de. Emeje enkotwe okukum ho. Baby asomdue wo. Enkopem da. Obebu ni pe nyina ate. Yen so ha ne da bi e de akoma so e de atu mo so yin ga. Ye da. Ufo enamo doba ye na je nkopa Yesu Kristo de mo nti. Ye besre asafuma nyina antrance. Yabajem towa akomam pro kra nyina mu enya wo hye emu pro akomam na bomodin se ubeyi bi e di ama enam se yentam kwa no e besre operator no na and your mind na say about no my answer. Sorry, not how do you trust. No 50 Ghana. Ati efo bi. Sade akwamrata bi. Meba ono maami ko jama. Woti we nye ensanwa bodie. Adisiedie moto 50 Ghana. Ati efo bi. Sade meba akwamrata bi ono maami ko jama nene ma. Omo kata no adisiedie. Montom na ya ano de ono begin step. Safo no me ne yesremo musika bedi ha mmobode semo ba baje we nye sofo de yesremo na abusua no baje no de na abusua de nkaebo aba na abusua de nkaebo ba no omse ye kwasie ba pepepa e babonko a abusua trase nanso wo do tebu no si na kada so
yes as for park no so actually at home so pesa ukwa mama dey say we betua won so ade ama na wako primary park ho na ho no meta na asafo no baba pa ya maame adwofo am fi ase no yanko fefefe na ni abusia ngodi nkomo di omo aka kire so ene wasafo rade odi efiti trade won sachira da na die bisa obia no odi odo ye ni gieye gasro asa medai bi yakuma miente wasamwase wa miente ase gasro ye kwahwefo pa omra ye be menuanu bi so do okosie mo abofo no e mo be hia won na won pon kra no honhom nkosie da otoba no e be yi ni ho ade yesre enam sade odwumadie be koso nti agento boa ofibie mu yesre ye fra koma krom dia mabia no hira so nti na odwumadie sade yesene fata mabotae ni akoma pa adofo de baaye no emrem na won hira ne mu nka wo ochina nso abusia trase na ochina nso ebono nkro pepepe nkro ne pe ko bono ndu no a abusia be ba na aseso yes no emre no so abusia koma na twie nyina nko so mfie mfase da ne yi esene epata emfema yiri so obeye the sentini e de dawo yes abusia ne enu biara emekema tiwie maye no bi piara wo ba no pa ne betra so biem na mo doba na je nkwapa Yesu Kristo dirimonti amen ape mo nyanyi nshira mo nyina san ka ewura Yesu Kristo adom eje nyankopon ne do o kronkron yankopa no ene entra sese ni de nyina amen.
Eja opa ene on konkon dem hwedi ampo nyankopon aye mpa abotiefo tano hafi wo ye ya ade nyina na bibi biara ya wode adoni ni nemena du asie mi abema ye mbusuani ya ade nyina Micheal Asamoah do tie ba do tie kana ho mini panso video mu nyina kan won ho siesie mu akoma e ma se di meji da wase so aye mpa wo ti kosa na mo baba na bio mu Asante awa yadi gina so na eja yemi abe me kwan no na me hye mu kwan me ebe hu afri anwum de toso ha ebi ni ba ko no ekenkan sei na mani so me kire me ko no ehe na me mu afri beba me mu afri awurade osoro ni asase ye ko ora ma wona anwati yo hewo no ori ntonku ke do he Israel no ori ntonku no ori na ewurade na ohwefo ewurade ne onyini onsani paso owiare nhyew ewia ana wasane anajo ewurade ba hwew so boni nyina ba hwew kra so ewurade ba hwew obi fire ani ofi ba so afiri sese bia arafunu de tie saa numi ya David to ya na chi yinkran sade hu tu awurade so na se tie awurade asem de awurade abo blasa de senefata ne ma awurade hu try mu a so obehwe ye difie ni fiba nti omra ato nsafre ni abe ma Micheal Asamoah no nam so no ba don Mr. Safuni ti o di da so na wo o se boni na ho na de betimi de boni a che pedi ampo na ko Mr. Boni bokra no a so di a chawa ye ni na so nti yenye tia si ni ma mode si e be pe sei ni abo ya bla sa de sene bata ma so ni ko ti ni ni Asante ni abema Micheal Asamoah dotie nko dotie mfutro nko mfutro enso nko nso okra ne die nko jani nchi pasum biem okra wo hira wo waja bo wo no de fam dotie nyine wo ne dim pasum biem okra wo hira wo ko ba oni mo yare chi to Yesu Kristo ya waje nkwani bi pasum biem okra wo hira wo konkron ayo kwankyerefo na hu papa ne bone no ko bi no kwafo no abodi afo no so ma na nwa tuda wo he won ntonko o mo yare chi o se boni na boko sese zo mo duma na so hi no nsuma na bofo no mo shi ko chichi ko bebia obi biara ni on kwa waso biem ko mra da sora be gu ni pe nyina ate
perform. This is the one that I'm going to come. Amen. But I don't have the end of the what he did. The open your assassin. Study the God in the fire. Study the show now. I am considering. Okay. Você apanhou a empresa a do Filipa. Filipa. Você de Bebrega. Flowers. Eu rena. Bom fabulé. Ele na fim. Where free fine. Explanation. Where free fine. Cool. Sorry. What is it? Family. Where am I? Anna. Where am I? Where you and Miano? Okay. Miano Michael. It's a summary. Who are you? Come up and only I'm so good. That's will be where you was happening Kasana Pianina in Senisha. So the one of Amen.